Nana Odron Mapoko and Cretchen or Cretchen 23rd August 2002. Now, a free start, I'm not saying you are in India. Uncle Bia, Majuma Maya and Sammy Bobano. No, so far, Mamma Quazula just were in Oye. Yeah, bida. Aha, I know body. If Richard to trade your body, no. What did Nipa Bibia? Said your Quabaco say more Israel. Yes, we move free aid in room. Yes, was Antifonia, California, did too. Said baby the Santimaso. Aha, I know body as boy ain't a gooey. I hear the and yeah, Savia de Bonnet. And a month for first a Bible, no one near the Adinian. I hear some the Yankopo no yen. I did go home on Qua on Yankopo Crono in Bibiano. Obeti me, I know so. Or to chair be man in him. Ah, you are no so no threat. A bushia fokia. A P. Santimaso. Santimaso TV. Yes. I was a movie about Santimaso TV. So, and there, da, energy song, Emma, a Santimaso, Essumejahene, Nina say, and there, and I order Okyere Kusi, and Trema, our Tosumian or Traconasono, Wako, Nananom, Abosom, and Nananom Abosom, Nafi Wako, a Santimaso, Aquacoya Mamre, and Yamania. Ama bibia FFF na ohia santi ya mamre ne amane a onumisa santi e wode ni nim de ma remfi asante amamre so ya santi ni dia kai se amamre ene amane ho ene na odene ho ntrema Okyere Kusi otoso mienu akọ asante maso ene Nananom akakasa asante maso TV eno ene yegina yede ni nyina ebremo de ekoso bia no hwebi yebebu sansem gum yebedi komom me pa cho subscribe ye channel no na share o comments fabra like Facebook, YouTube, Twitter, Instagram babiano you didn't have asante maso TV there ye ba se ye be somo sompa ebusafo oboba simprimuni ye nante ne hwe de ekoso
na kontre ni akom benkum ni fanchi Dominic Maba odine ho mesi wura odine ho adaro ma yihia mu na amane etia ni se okwa ade na adaro ma odine ho bafa ni wofa etue na ni de edikan a woko pokesie mu akochia nananom achia me ma nananom te sabre odine ho patnase amani e fantasy ye yansa ne yakobi achiame ama no aye krado esre na nanum odino ho ebidura na nanum ansa ne edinenu enu da chi ne edina akọ naba ti bi hia mu anopa ya na senti a odino ho ma achiame to nsa ede frɛ na nanum na amaniye no na dwumadie no kɛseɛ si wo nan so na ano akyea me pɛseɛ mu wo ne naano maasofoɔ biribiaa yɛ krado dwumadie no ne ahaseɛ no na akyea me wadaro biaa yɛ krado ɛneɛ na nananom akyea me yɛ nananom ate sɛ yɛde santene no ɛbɛfiri ha kɔdum kɛseɛ ase sudum akɔmaa so yɛfiri hɔ a yɛakɔtitire mu yɛnwie wɔ hɔ yɛwie a ɔde ne ho bɛsa ne nananom akɔmaa so na yɛakɔ ne nananom asofoɔ adi nkra ọba betena se ha aha no ba beja ne nan kwai bedie na bewie se kwa baba mu a achia me aye nkonwada mu ready ko yi apaye na fe oh sorry
ma asantema so Essumejahene ni nyina ne se efie donkroni na omahene odonu apaw ekọ ne nsamenchire na kokura kosi se nanu ya na Nananom Abosom a odi adwenkro ene nkabom ayi odene ho Okyere Kusi adiako se omeye Essumejahene mampani ana Essumejahene mahene na ye ka Essumejahene baabi a aduana ho na wonfre aduana atwe abiade nyankopesa kyire aponkyerani a omansuo obofo kowrem sukom de no na odwen se na yire de aduane ebre no ye hunu aduane ye hunu hwe de hunu se otwea eye kraman ejatua na no a ode ba ne wura nchai ni wura ne hunu no se ametwea wa bre made oso jabo jafuruma na tetene ya ka bibi se ahuruja sabrode aburo banche ade a ye hwane ho wodi betu jam no ye frɛ na ahuruja na obo jafuruma na jahuruja odi gumu no obofo didi me odi wi aka nsuo ehi no benya nsuo no ote se aponkyerani bi su ye waponkyerani ahodo bebre ye wakrosin ne sa crossing no ensuo beto a omu na esu ope besi a omu na bonkaye enti bra obofo ti nsuo ni nka no ote aponkyerani nka no bebi aponkyerani obi anso ensuo ho enti obopira aponkyerani okoto se nsuo da no numbie na onya nkwa aduanafo na dija baaye one so da kane abusia won so pa ya duana abusia kese pa ewo abusia ko enkro no aduana ni piesie aduana frɛ Essumejahene ena odene ho Okyere Kusi ntrema aduako a toso mienu eko asantema so na wakoma ne nsamanfo aduane adie sane bedo asantema so no ye betwa subi da kumase na subi da Essumejahene enti Essumejahene kroni dini pa ne se ensuo na ja je subi eja ene yasisa no mem brofo abem enkanye dia nanam suatranti ye kan se Essumejahene ana Essumejahene nemum edini pa ne de eye esuo na ja ye kabusia wakoye no wakodi nkunim wakobu asantemaya wi Essumejahene firi mo nyeye Essumejahene ye krobia
Wakon kodene bra denchira ene asante ede boy ni no Essumejahene na gina ye Essumejahene koin e ma asante mai enti e ka asante a Essumejahene uye firi wonye yi asante ma so ye na Nananom hu se okona no ode na abrofo ni tuo ni no ma ekoso no wo yi ni pa firi fom eba boa okonu ma okonu ye nkidie etine kwaya ye fra asante ma so a ye Nananom firi mu baaye no eho ne ye ko na ontrema odere hu Okyere Kusi ade ko otoso mienu akoma Nananom samanfo money yo money ko na wa ma aduane adi na fei enu achi de wo hini peso ye de boa oman bia no Nananom atalachi ama watumi aye Sawhe Essumejahene namsa akonyanda ho achenti ohini baye amane ho so akeka ne ho se ode ayemfo no bi abeboa o country o chidom o wonkoso o jase ogusua de aka ni nyina eka ho Essumejahene santema so eduanafo eduana PSC ni Essumejahene afei wapao edukro no bi nso a ninkura hudo nyina no ode ahye wonsa ye ka sase ne sase dia se uyi ofesu free ho a Essumejahene etoso mienu so ba kai odo no apewa ono enana oye asante nyina House of Chief one president enyo no ko abakwase nchese ona Nananom ahia ase no wo mu nyina nya dibira akese e wa asante mu adentra wo mu no nkoye agi asante si ho dinese ye ka asante abakwase na wo Essumejahene firi mu a enye yie Okyere Kusi a otoso mienu ode ho entrema wono na body ndoso bise okoin na oji asante mai oba asante abakwase mu a asante mai yebonkum Essumejahene etines ye hu nyina no kire se Essumejahene asante kura ultimo kuro bi enya asante na obeyi Essumejahene firi mu amna ye enye ye kosi se asante Essumejahene na Essumejahene so ya asante tina ye ko asante ma so ene na odere ho Okyere Kusi ntrema otoso mienu ekoma Nananom aduane adie ekoma de o ma che efie do nkru ni ko efie aduonu afena Nananom abaso odere ho dae ma odem se da bi ma furu ba nwa tra so se o mahene se asante ba bonkum emompo metra konwa so nchai Nananom aboa ama Regional House of Chief afre me de maka ho de a ene na se me Nananom me mo moduane die enti na Okyere Kusi odere ho ntrema ko asante ma so na okoma Nananom aduane adi ekoma ya Nananom abre wako ache wadi koma ache mfie do nkroni eko mfie aduonu tine da kese da pona kese kanetiti no a amamre pa no a enkaka akra ntwam e wasantema so na so na enoma bibia asesa ama na yede yese wi ahwede na kanea na yede sika wi ahwede ne dia enkaka ntimi ntwam kan ko kan ma
Asante wo bibi. Asante ma so nim bibi. Ene ye da kese o. Asante nyina. Asante nyina. Asante nyina. Na de bi odroi. Akato ne bro. Ni aduru odum kese ase. Ehon na Essumejahene ehye. Ehon na Asante ma so fire. Ye fro odum ase a enche na ye kɔ asu a ɔfrɛ no subri. Ye firi subri a na ye wura Asante kwa ye mu. Ta no so ba bia nananom epie no. Eti ene nana wa ha. Enkoso hine wa ha. Achiamene wa ha. Na hima eno so e wa ha. Ena kontine Krora, efie donkron, wana ekuta Essumejahene Kusi se. Odene ho entrema abai na wa hand over manon. Na na ye bi, mo mano mo pia o. Yeah. Ya duru odum na ase. Odum kese ase ne yaduru yi. Na odum we ye kana ba kwasem a ehu ye pa. Ene da kese kanenu a kene to bayre to kosia ene atopete na na dia abrofo abewia yi awia ya afede de akodu ba bia ene kwase eduru ti amamre ene amamre de Asante yanturase ne yantontwere yewo odum kese na se Hana Asante fire. Asante ma hiase. Eni odum kesi yase. Kanenu a kaidu odum yase a kensempi. Se na make wote ase. Ansa na bedu odum yase no kanenu dia a na kensempi na so ne. Nimdie ntra so nti ya to amamre ne amane agu. Abrofo wiaye. Ne mu sankofa ye nchinti ye besa ko enchi se de yenu abema nana amachire de bo onyum se yenka na ofie ne fie nti ye besan aba yenchi ye kai yenchi na ye kai enananom ene Essumejahene kai nananom ene Essumejahene kai nkonwa ene Essumejahene kai abosom ene Essumejahene kai nsuo ye firi odum yase a ye beko Essumejahene na esuo na da ho ofre subin na ja ene yekoyi eho na tano enso tano ofuo oman bosom obiri konfo na ochi ene be kire akom se de akom sitie na nananom kom de obiri konfo be kire akom ma ehu za Asante yesu ye de no so ko Israel eho na Yesu pie o konfantie se we manfifiri ho o ko Saudi Arabia eho na Muhammad zufiriye na aba Asante so a okonfo ya nwanwade ne nsenkyereni e konfo anochi ene yewo Asante maso odum kasi ase eho ne yewo na aha ena enoma nyina ekoso
ɛyɛ subin abrantwi ɛsue yɛ sukɛsi a ɔgye nana chiame no ha nana ɛsue ka bibi kyerɛ wɔkasa ansa ne yɛbɛkɔ maa so no wɔn yɛsi no so no amata no ate no ata no so akɔba santima akɔbena ma ne yɛ sɛ ɔdene ho nam kwa so a wɔba wɔn ɔbɛprɛprɛ kwa mu musuo bia wɔ kwa mu a wɔn ɔbɛyi afiri hɔ ne yɛtumi akɔyɛ musuo ama bibia ayɛ bɔkɔɔ nana ɛsi asue yi wo de camera to no so a wonya no ɛde ntra wɔyɛ osubaata nanso wɔn ɔbɔ okuro yi ho ban na kan tete no ɛsɛ abakɔsɛ mu no otumfoɔ ne nana akari Essumejahene ɛbɛto dra mu na wɔn yi adwene wɔ mu ɛde kɔdua Kumasi subin mu ti wɔn ni subaata yɛ subini abrantwi wɔn owu subini bi a wɔ baabi a ne maame ni piao nana sɛ mo so ha na kyame de na de ka ho yo dem de ka ho an sɛ ɛnɛ dɛ ayɛ ne gye kɛseɛ de ma Essumejahene ne asanteman sɛ yɛwura ɔde ne ho bɛforo abanwa yi bosome nwɔtwe ne wɔ mu yi ɛnɛ ne da wɔba nananom anim na wɔbɛma mu biribi adie nti na ɛda kɛseɛ yɛn nyinaa yɛni agye nti yɛgu so a yɛkɔ kwaye bretu no mu so yɛakɔ yi apayɛ nti na ɛda soronko sɛ nana ɛta ɛfɛ nkuro kɔ na duonu ni afei na nsamanfo ni kɔdidie bɛsɛ mfie dunkuru ne kwaduonu ni ɛnɛ ne da nana aba a ɔbɛma mu biribi adie nti sɛ ɛba si amammerɛ mu no ɛdeɛ ne deɛ na ɛsɛ mo yɛ yɛdi kan ɛma nananom nsa na akyire nso yɛtwa dwan de ma wɔ mu nana chiame sebosu ɛne ne twe nkɔmɔ no yɛgu so ɛde nsa no obire ɛbrɛ mu ɛnɛ ɛyɛ ne gyida kɛseɛ ɛwɔ asantema so Essumejahene ɔhene chiame ɔmanhene chiame ɔde ne ho Okyere Kusi ntrɛma ɔtɔ so mmienu ne chiame nana sebosu ɛna ɛne kasa ne achiamehene nana ɔsɛ kofoɔ ɛne no twe nkɔmɔ no de aka mbia no yɛde bɛbrɛ mu abɛka mo ho Nana me so extra kra na da no ma wo papa
ni beche na ko dire say the okay wa hini na mafuchire na ba ma so e ma ji kuro mi nana Nana 20 ewa ha ohene baby abedu ya hina Sante maso aha na amandi ni na ye be ya ha na ebe firi na ya to aso akokwa kase ni mu na kaneti to ni party ha ni party ya nyina say ba ye ke ma ye nsu ya me nsan ya busi ya kwaso na nso akonya no to fo binti ni pa nyina firi ha ko akota kurum na ohina be de mo ni da so se obaya ma Seda da na city no obaya ma na yesa yempa ye ne yebo ma no se santema kwa blanta na chi na de oye bia wontimi nyo na nyenkunimdie o se oba ha kula yiro ho aba if da ni party team de na magia pade gu ya basa nse nsu nyame ye nse nyame betima ye amna yi be se ye gina yen kambom abusuya ni nyina yen kambom ni yambo na nan asu nyama nyina yen kambom ni yambo na nan na sabe won fa yen ko yenim ze watima kam de yin fi ablabom nipa bia no ho wasem na wo hene di na ma ya nya hene di mi de mo na so se bibia be yi azami kasa pi na grunting kasa pi na you so say enfie don krun ya nananom enidi yi na oye grunting na ohene ni ho hweso yi de na oye afi ba ko me ne panfo lo fa dwan be ya amane ye ko se frutu fo ho ye to su bio ye be ya no hema abo pa mbe tutu pa be ye me so dwan ho ya ye bio fi se wo ha na aboba na bugu fo ni pa o no wa hwe ya ewu be bom se ene ye ya ni etwe ho firi ho a ese ye twa wo hena ba wo ba wi na se bia ka bu ye ni go so na se na kwani ma me na ji aboso ti wo hena ba de mfi se bibia be ko ne ko fi ade no ne dia ne ya ne ye hwe chiri de menim ti bra wo da ho hene ka se mo ba santema so ne die na ho ye wo o ka se ye ba san na ho ye me de ama me nya bibi firi se afi na o ma no be paja fi se ya ho de nyina santema nyina ya ho de ne santema so ka ye mu ha sabe se bu tumfo kra na ma odwan twie ana yetimi atimi ayamane so that tnt o ka so ba ye de ye asunya man nyina ye ho ato ye ye oni da so se that the mo e be sako Tontihini ena enne twinkom na ha oyo hima bra akonya to ye mfie be de ohoni na ye ma santema nso yi da ye be na woso oni so ade hunu na tesen na empire me bo ani se otumfo da roma obeyi obi amayen na oba behwe omayi so eno ho empire na me bo ti bra otumfo yi ohene ma wo no efiri okono oho ye oden aya me de papa aya me de ma me akora na mso me abo me nkoso ohema enti aya me de pa ana nkonya da mfie do nkru no ofi sese ye wo ena mfie do nkru ni di yanka de na abe nkamani bebre Nananom Abosom wo ma ya ade so ma hwe kira ma ye ne ama nana aba nti eda wona Nananom ase eda wo ma ase abusiafo ye da so e wa santema so aha ana santifre aha ana nipa free from bae da na ye branda da na ye da kese pa Nananom ha bra kete etwagu yi na ye ne Nananom so etwe nkomo nkoso hene wa ha awon so nim asante aba kwasem pa nana nkoso hene bra na emfie do nkron asantema so ni di ye no na wo to wose nkoso na ho ye oden yo mira asantema so de
Young man, him say, Ohona. Asante to me na free. Na Odreho Brian, okay, mo mfie du ko yesie. Na ya de so akase ama Essumejahene. If you say emfa nchira ane nkoso mre oman no. Brian Santeman so asese ya manie afibia yi musie wo oman no triso maybe kan Santeman. Na fie du kuni ya nye no na ya de so akase ama oman no. Enti na mpa ya bo ane se emre pa beso na Essumejahene aba. No be funa ko nwana na nso am yetumi ya amane yesese ye ama Essumejahene Santeman. Enti bra ya nye de na ahi adadwen pa ahi adadwen kase. Bra odin ho ba ya onu mu hia ye say council of state and say council of elders no no ye tum say obaba Santeman so no oho ye oden de na ohunu ye asem ode na asem dema o man ni na if say Santeman obuada na fie du kuni amane yesese ye manu nyina na enyoy nene odin ho aba na nche bia say obaya amane ye dia Ejali beke nyina entina ani gene yo mu na sawu ena mfie donkron woni di ya enkade na abe ensampi asisi bra ya mfie donkron ni na oman no entumi nya musio ma Santeman Essumejahene edru bra bia na otwe ba ko etumi sie nipa ba miensa asanan ya hu die Every be empire near boy. If you say, so soon was some. Say so soon, general farmer, or crown before some also before be. And tonight, this swag as here. I'm a Nananom. Just say, now there are problems not him for a doom chrono. Only not come back any penumpe. What just said, the BBC. Nanso nyamina dumara kwa Nananom samanfo da dumara kwa emre paba ene wodre ho abedu nim se sa ne menyina so betwa ma omano anya ne ntuma befra so obetie ama Nananom so hima ne ebusuate se uhu wode ne ho ene Nananom ene dom yi wa ha eye boko wode ne ho fura akonwan Abosom nwati ni and then ayen chijuo ode ne ho nipa ne mfo so mu ba na wo ma bechia anata no ene Nananom aka wo ma Nananom bibia di ni asre kwan so e de akwa Santeman so ne ene Nananom so akwa kasa ti se beduru a eye ensremu ode ne ho so oba bechia ne Nananom ene abusun e wa ha se de ode ne ho se no na ye ban so a ekuta ensam boni sa srada esi oso na fama abusuan no sere na nanse no yo na chame Moloroma emre kakria na chame mama anko bia ne ye mansofo nyina ti se odino wa chame Moloroma ema anko bia ne mansofo ti se obefuro menwai enane da enchijo opeso obehwe Nananom no ka bibe kire Nananom ampa menim mansofo yanso dia wose ye bia fata bia ya bibia wi nti akwanhwa ne yehwe samu baba na dia chiame mo ka kire anko bia ne mansofo no eye ne yehwe mkwane a kakra mo dia be nti ha de boko boni bie ne ya na ne kwakra nso ne se sana ne na chiame ne penfo abedura ya brodo ense bufuo yansa srara yere mananoma chiame no makwaba bibia ya toaso ode no so obu se ne ana akobia one Nananom manso abusuan na sie ne se achiame abeduru a okuta ne nsemfu brojo a broni sasrada esi achiame so na dwumedi ayi die no emfanto aso Nananom esembasida na omudase ebru Nana akobia odaroma abibia chiame
kasa o se amane and the wodia what den ho se me kan kire wo se ene de obechia ne nananom yeah o sen ko ba nananom fie de nko o fa kwantempon so ne wura ne nananom fie o bai akofa pichi kwan enti kwan enam so a enti o den ho bechia ne nananom no mo na akofa pichi kwan no o den ho se anya ne buapaye sen ko ba ne nananom ho wakofa mfikyire enti so amana akofa mfikyire di a yekodura achiame no obi ka dia to aso no That's it. Unya mani adase na yefe. Ahon Benjamin ebu. Amani nya de onya anu adase. Chinye. Nananom sani ode no ho asi wase bia samre wati ahahia no pa na aha na obeduru ye no anso nani ntini party ha ana wade no ho se ahani party ha menyi ni se dabi wade no ho na omo e ka so mo ntena ha omo wen Aba chere de akobia komia na na ebusa na wunyi ano na na se ya ka se di pantan na ye dan edie na si ya enti omuni ha saabia ha oba me mu aye se nipa na o ha de wade no se omo ade omo tena ha no omo da so te ase omo didi ha be so ne so omo didi ha omo didi ha abatra enie kude bebei ye be si first kude wo January next 2023 ye be ba na ha se ya den asisa so mo person mo tena ha omo membo mama ne omo achiam ya mani omo person be tena ha se so a omo mama so ti ye mpe obi foforo a obetena ode no se na ni party ha ene na ha ye se ya so mo pese o mo tena ha bi o a o ma achiame asonte so mo pese o mo betena bi on so a o ma achiame asonte akuda afifufi enkan wa 2023 akuda di kai wa ma mo bra me ba be ha jam na je pade ati sei jam ne ko wuram jam asante yo wadi asante man ase wade no se wananan mo agya na japade
na esa ne nananom twae no eno no so beto aso no obaaya babia said was ya batuni wase eye japade de ma asunya man e de ma sante man esa de magana man na de mo hwe ne yakowi Mira Zion e ka che me say Zion obai won twa drada Zion ba me ma bai di o den Zion betwa Zion na ntinkene Zion nchijuo Zion e wo busumi e tosu dumi numu Zion ena nke ye wure ba hanom a nkase na obehu Zion ode no ho se obai won twa drada tisenkene otumfo obai won twa drada tisenkene ye nchijuo ena senka o twa dwra awa santeman so a ti gotumfo ba ha se ya nanti broni se backyard ena ofa de abetra ha akwabia wo sempa ni nyina obeyi ano yekosia mu obeyi ano nti me entrotro ma wo yi ano 11 wo ti so obeyi ano ekromafo kasa be maya kasa ekromaya de se ya nanti kakra boko ya mamre wa hifie ya debo so nkasi ya drusu bin ya bedru ha no ihu bida ode no ho se Essumejahene wadamwasi pa no odo amonya ya mo hu se Essumejahene ya wade no mo pasa odo no a entoa so de no se baabi efire ani baabi a ya bedure menyi ni se mumu bi wo ho a mo pese mo ba ha mo be nante obi be fa kai ya so enam akonwa no ho donti no watimi anante adinachi atwi mumume ame ya be ya beduru onananom sefu ya so a ode no ho se anya no na obeda mo ase emo sa no bi ya de ma no amena hu se ne wo ye na eye ne fa ode no so wadam ase wonto aso anye na ene pa bi be fi ma badache piao yenwe jam konkunya dem no ko paye mo bia jam se ne ya bedu sese no ye fe jam ye be to aso jam kese mu ye be jam I don't know what say. You run and not turn on. Ya paye. Paye no ye no anya mo no nko a. You be Essumejahene nyina. Mrantia de mapa. Penimfu owo mu. One ye ne ba wa ba no. What shall ye no. Adaso ye adwuma. We ye paye a ne o kan say mrantia ne maba wo mu hu ode na pa adwuma nko ade. Enu da achi bia no. Na mosmo na adwuma ye. Piao. Wa no tere. That's your blue. Samre. What then won say abema nana tano bibia di. Wo sre nana tano. Se onya nya na twafo. Woni nanim kan. Won kwase badwom. Efo se wode no so nam kwa mu a oba. Onye gene tata. Na dwumadi a yekodi atwa to no. Enye kra behwe. Na wonim se onwie sa amamre ni amane ya wo ye. Ne nananom apagya Essumejahene ama Essumejahene aye kra behwe. Wode no so oba. Anu yam Amrantia ne maba we ye paniri kwa na odaro monte aponwa so a on kase mahobi ne momom paboa we oba nso awuduku wadama ansa na abewura ho no wo ro mpaboa no wa yuduku ane wasomade ansa na wawura ho na amane edika atwato na ode no ho e ba be sore enti wa obi bi na yiye no patu yiye na soro kaka
I was so sorry. Yo,
Country, I don't think the funny book, my quiet. Send your dinner, see. Yeah, they don't. I'm ready. I better do the team. I told Amani and Amani. I know I never be. I'm running soon. So I never quite go here. Now you're Jinaso. Now you're good guy. Yeah, Amani and Yama. Some are here, but sorry, what could you apply? Nana Madaroma. I cham you command back away. Fei ena odine ho Okyere Kusi ntrema otoso mienu abeduru Ankobahene nkyɛn a amamra sese omuye no omugusu a omuye abusia asante yamamre ene amane de yentontwene abusia sɛ uhunu sɛ ayewa makoma akonso ho no a ejoma abusia kuonso eduana ne panni asachiri Ritua Ritua asona asene anase agona sabusia nyina no efri eduana mu enti asante abusia kase na se abusia nkro no ana nso no de omu nyina efri asante ma so ene ena odene ho Okyere Kusi entrema otoso mienu emma nananom aduane adi efie do nkro kora di onuni nkonya ne di nsamanfo ne di nene de wiem abai opemso adaroma yenya Essumejahene akonwa no ohina watena so nana Okyere Kusi entrema otoso mienu na ene na waba ebe ma nananom nsamanfo nananom konwa wama wo maduane eti se ohwa ayiwa na ho no a eye nson sa ayiwa nson no ebia odi egina aduana Ritua asachiri oyko krona agona ene de ka ho no abusia no
abusua nyina free aduanem ti yeka asantema so a ɛha ɛna yegyina yi a wɔde ne ho Okyere Kusi entrema otoso mienu ɔyɛ amamre ne amane ɛde ama nananom kane no a na nka yɛde sika awe ahwede ne de a kedwuma de wei ɛbɛkɔ so no na nka obi enti ma ha na so na de nananom adaroma ɔma bie kwa mu asesa no ma na mmom mpani se baabi ɔsɔ de to afanto a efitwa ma na eyie dine ɛna nana ana ɔde ne ho Okyere Kusi entrema otoso mienu ɛna nananom abedidie nti ayewa nso no ɛna ma kyerɛ no sɛ yɛ abusua nso Ritua asakyiri aduana ɔweko agona asona asene abusua kuyi omu nyina firi asantema so ene pieye enti ne yɛka sɛ aduana piesie kyɛ sɛ abusua nyina ɔno piesie na ha ɛna ɔkon ba yɛ mu yɛ dina nananom kɔfam no nananom atrankonya egu nsa ɛma nananom kasa yɛ ma nipa firi kwaye mu ɛbra bɛkoma asanteman enti saa kwaye gyina mu yɛ frɛ na asanteman so ti TV station a wohwɛ no asanteman so TV no yɛase ɛnene amamne ne amane yɛ ho no yɛyɛ no ɛnɛ nya sɛnketoa ɛwɔ ha nana yɛ ni gida pa yɛkɔ so de nsɛm bebree abrɛmo ne nyinaa fa amamne ne amane ne ho na ha yɛate sɛ afahyɛ kɛseɛ bi bɛkɔ so na afahyɛ ne kɔ so a ɛnam sɛ aduana ɛyɛ panni na kumawu efiri aduana nti kumawu amamne mu yɛ no bia na osua firi asantema so de kɔ kumawu etwa dwan a ɛno de etwa no hɔ na nantwie de etwa na aboa no yɛyɛ sɛ kyɛ ne wie a na nananom de aboa nto fam a wa apɛ bi atum twa bi na ne twa no mu no ɛno ma bibire hɔ na yɛhwɛ kɔm emie trimpo ɛbrɛ no bɛso afahyɛ no bɛkɔ so ama yɛhunu sɛ deɛ ɛkɔ asantema so TV ɛbɛso so mpa ɔbɔba sempere mu ni deɛ ɛkɔ so bia no yɛde bɛka mo ho piao mo pa bi mu mu yɛn twɛn abena mama bo no nsu mo yin na no to bo na de na mo gan to fa ko na chi fa ko na bebe na chi fa ko na bebe na wo ya mo ne ti ni ko po so yo wa so na no ekura mu nana Monu sama no. Ense bu fi. Monu sama menu aji. Menu mi ba. Monu sama. Kabom komie. Sompa. Na asumnya emfa no tuma. Mi sem dwan panyin am de brem. Munye ne fesuma. Nyame boa. Wo betime kan bi. mo fra ko na mo ko chi ha ya ma sa o
Amamre ni amandie mu no ene na Okyere Kusi odene ho a otosumienu waba asantema so ene nananom aduane biro modi anase ombedidie na ankobia se yeka amamre fiedi a esa ankobia di wakotre pa ankobia wo enche ya ene twenkomo nana fa se bese fie bese edunkro kona duonu ni a Nananom ni die ote ho na ohun yo de dai be na ya na oso yo Nananom Abosom nana oduro ni mapoko ni krechire no ko ni krechire 23 August 2002 na every satam na se yensi wo hinindi ankobia majuma me ya nse me boba no ne on se fa mamre kwazo le kisi wo hin no ye yenye bida kwa na anu ya utumfuo ni asantema mwa yenya nana Okyere Kusi ntama mo besi adwai enane da wodi kania woba aba asantema so amma shenza asantema so eni ene amamre wodi nsa ene akukọ ene odwampe otuedua ede ba mama besi Nananom ena ye ba ya zesi anu anem gina mo ya mo dia ye dia be ya ti yi amane na chese nanu hemu a ena ni gida kese de ma ena ni gida efie be aduonu ni anko bia mi hunu be sada wo kwaye mu ena ni gida kese a nana Okyere Kusi ntama wo bie kwan abeka mensa emam ne masofo agya wa tu entine wobaya amane kwa amamre kwa sino okuta wodwan na okwo fuo nensa wodi aba endi ango bia mmani age ne pa mene maso ani age pa fashe be ena ya na asunya ehye afidura na fashe no mo hye na fe na mfe mienu afashe ndin design yo afashe afibia ango bia mene mamamfo Nananom ya hye friend nchijwo ya hye na afibia busimi du baako entijo etwato ena afibia ya hye na efizana na kwa nkreche nje bi da mi ne ye di kan nti amani age pa die hunu se efri sabreako na fashion be hunu kasi a chensei anase ya ne be hunu nana afaye no we ye mprapra kwa mu ayre prapra nyame boa dasi etinkomo afida no ye be hunu be che we achen efize ye di na nhwie pa Nananom amamre ena ba ebeche we kula we die monkedo ane we na ntwe no mukunu a moye ne dan anade na moye boa no abra mo hye fa no yo sebre ni dura na enchijo ane ye ba ye bekum na ntwe o tetetem sene be di gasha bo se na ni gida kese e ma Essumejahene eni asanteman so nana tawia e wa ha ye nana be twe komo no ma ya bakwase kakra bi afa asanteman so e ho nana adaruma
boy kakra e ka se asantema so a ene hene na ede ni nya asantema so jo me da wano ase se e ka asantema so a aha ene asanti nyina nchi aha ana obo ade e free 33 de obo ade no wode nipa bi dua ha se de okwa abako se mu wo Israel yeso omu free AD trum yeso asantefo ne akanfo ne yagitum se baabi di santema so aha ana obo ade so bo yen eguye na de tie no etinde de ekosue nana brom kakra na chirem kakra ene de ekoso no ye beka ni se nchiji okuma nchiji okase ne de nyame ya adoma ye betwa dwira afese ne na free say eye nana oche kusi ntrama aduako nana preko pe wo baaye no sebe nana mudidi ya che efie fiti prete pepe ebra ne wofa oduro ni maponya ne kra chiko ye no sebe ye ma santeman kwa bena aduane ni ye ma dum kase akuya aduane ni subi abena ntwi so sebe ye ma ni bibi nom ye ma so ta no so enne ana omu nyina sebe wo mo nsa atimi aka o madodo de e kakra ama ni ji aba etu ye hana se ni ji wo mu a na de tie no no nana wadaruma efie donkru ni nananum ni die no na wo ye de ship kronkru daye bay ene na wo sta so e de na wo sta hu oh daye de sebe ni ye so daye se nyankopon ebeyi ohene a obetimi aboa ama asunyaman atumpon ye nyina no ane ye pe efie se praye wi ba ko ane buo wo ka babu emu aduana man so na mom sebe ben akonwa de ye fa se mema akonwa nipa ba ko na efro ne nyina ba ko fro so a o se ye nkabom ne ye de ye taachiri na ma akonwa na edimu na de tie no nana e ba kwaye mu ne hunu ayu abese nson bi ayu anu nson no ekire sen ayu anu nson no kire ebusuafokua a epie santema so efra yoko aduana bretuo asechi ene de eka ho o mayewa ene o ma hyenso de ni si wo no etu ba na se ye amamra ni ye e de akai na namo ye si edu amonfo so a ene ye kai na namo ye se be ya wo musu do mu hira ebeto egu aduana man so efise ye komu a ye si abako se nyankopon aduana ni de enti eka nyankopon aduana ni se ye gi tumu se aduana ene di ka pie ye sabi ye de san ye gi tumu ansana abusuani nyina de eto aso yaso ne yawo wo mo itina de tie no nana wo de ye jamu akoi kwaye emoa wom enam wom na enam wom a bambo bai ena mo bo kwaye se de bambo de bebebre de ti ameka sa ne se sabi eja kwaye tu wache ebi mo fa ho bo mo ho asafo ni ye rem ye kuma mu okokuo emu ntwen sabi ni nyina so ka ho ene makwaye ne ye kwaye ni ekum mu nyina re be de kwaye yesu atimi ayen enya bibi dia kire se sabi aha ene asantema so aha ni asantiti etie besre omo yese nyina no munya abotre no munyai na kwaye ni ntimi nyini esu asantema kwa bena mpesa wadaruma na de etie no nana yeda se pise asantema TV de no twen kono age efeso peso kaka crunch wadaruma na opani ba ko so ha ene no e kasa opani ene se na si wan kasa wo hu no how do you feel yourself oh me ho se ne jesem se emfie dum nkron ne emfie aduonu nie ya se fata atumja santeman so ye hwehwe na yensa enka ene otumfo da roma yensa kan wo hene ama mamre ne amane ya ye djuma kama amaye ya ne gie ne aseda ne de ma obi biara wan kasa odibre ene udi ye frame kwa me kusu me so me abusua no emu ebi ti bana sunya konya dampan no wona ma na ho ye oden oh na me nti kro no granka ebi se na na mpan no wona ma ho ti kro nka na they say akoba se yensa kan wo hene de ye ti kro nka yinim se de ye ti kro nka so de saa na ye beti oman no so ana no tra konya emwa bai ena wo de beboa odre ho ntrema otoso mienu emwa metumi aka se de beboa wo mama na ye nyina ye odo didie ene ba ko bia ko ye eno ne emwa kesi a ehia ema Essumejahene
kwaye oni mu pa minim kwaye no na minim emu saa efiri sɛ yɛ makwan ɛma yɛ nwuram so obi ka sɛ wɔwuram a na yɛ ne amɔ ho bi ɛna wayɛ na ɔde awuram mo bɛ ne mo bɛ pa na ti saa kwaye ɛnɛ yi no na yɛnam aha anka yɛhu na anka kane ne deɛ na nkaduru awia paa na nam a wohu mmoa bebree nanso mmoa ne deɛ gyidie wɔ sɛ dodoɔ no awom ɛmoa bi te sɛn ɛna yɛhu wɔ mɔ kwaye ɛna yɛhu mmoa yɛhu wɔ mo deɛ hu nkwakuo wansane mmoa bebree kane no mpokura deɛ na abɛdu a ne nkokɔ nyinaa ɛne nam kwaye yɛ ase yɛnnei na ɛnneɛma asesa nti mmoa no deɛ bi da so wɔ weda asimini ase eno atwe nkomo Asantemas TV so menso medamase abusiafo Asantemas TV ene da odre ho Okyere Kusi entrema a otoso mienu oni nananom akabom ode aduane eye honhum aduane abre nananom konwas na nsamanfo se omunidi na omfa ahoden tumi namye emata na chi ma Asanteman enya Asanteman Akyamehene wa ha ye kɔ ne nkyɛn ne no nso atwe nkɔmɔ akra na nankatia ɛyɛ Akyamehene Essumejahene Asantema so ɔmanhene Kyame a wɔyɛ Akyamehene ankasa na nankatia wa ha nana ɛna uhu sɛ wani agye ana sɛ waka ma ra ho ɛyɛ ne mienu nyina afra ɛna mani agye ɛna nso me ra ho sɛ mfie bɛ aduonu ne akyire ni sɛ Asantema so ya sɛ yɛ ma ha emedi sɛ adwuma wɔ bi da ana pako bɛfie aduonu ne akyire ni na ne numɔ pɔ abrɛ so ɛne nananom adi nkan me dɛ mahunu bi nana kwa me de bi ana kwaku agye ma ne nyinaa na meka ho bi ne ɛyɛ ana numɔ pɔ ka mu yi ahinsie no ɛyɛ ɛso asɛm enye bi da na otumbo adaroma ɔde nana Okyere ɛma yɛ ni akagɛde sɛ ɛna ne de di kan a ɔba asɔreyɛ so ha sɛ ɔba bɛhwɛ ne nananom edi akɔyɛ sɛ mini da baabi a wɔyɛ wo de ka se pa ne yɛ di na ntwe na ɛyɛ ɛho ndɔma nyinaa Asantehene ɛna wɔde ba ɛma yɛde yɛ nanso ba yɛ ko nyanya ase ne ntibio a edi kan a ɔba ha ni wode odwan ɛda brɛ ne nananom sɛ ɔba bɛsrɛ ɔmo ahoɔden ɛne akɔhɔ yɛ nyina n'akyi mmara no ɔmo dwan deɛ ɔde bɛba na mmom mmara no duru sɛ wɔ sɛ otwa Asantema so nantwi a ɛneɛ ne ɔno nko a na ɛbɛba Asantema ahemfo nyinaa ɔbɛfrɛ ɔmo ama ɔmo aba bɛboa no na obi a ɔbɛnya kwa bi abɛhwɛ bi ɔbɛhu sɛ sɛdeɛ Asante nso yɛwɔ biribi a ɛyɛ sɛ yɛyɛ kurom ha Essumejahene yɛfrɛ no nkyidwoɔ kumawu na ɔmo yɛ bi ɔmo nso ɔmo frɛ no paapa na nkyi so anka ɛfa ho a Asantema mu a obi ani hɔ a ɔyɛ sɛ bio eduo no na bia meka sɛ m'ani nye yi a na mɛboa m'ani agye eduru baabi nso a na mɛwerɛ ho sɛ Essumejahene pɛɛ ne enim sɛ nana yɛ abɛyɛ deɛ ɔnsuro sika yie ne dwan a ɔde bɛbrɛ ne nananom deɛ ɔbɛbɔ mmɔdena sɛ mmere biara no de bɛba nana nkatia ya Akyamehene nana yɛgya wɔn akɔ amammerɛ ne amanneɛ ɛyɛ ayera ɛwɔ Asantema mu na mpani sisi a ɔyerɛ firi kurom ahyira ban a woyera wodwa bɔ ase afutuo bɛyi na nama nana tan konwa ɛfa amanyɔsɛm ahenniɛ ho ahenniɛ deɛ ɛnyɛ sɛbi adebɔne ɛnamanfo afa sɛ Bible ne ho ahoane ade nyinaa no ahensɛm mom de Nyankopɔn no ɔyɛ ni adeɛ bi wɔ hɔ ma ɔno nko a Nyankopɔn kora no ɔyɛ no bibiara no obetumi ayɛ nanso ɔkyekyɛ bi ma no hemfo sɛ ne hemfo yɛ yi ɛnɛ Asantema ɛne Ghana man ne abibi man suatra so nti ɛnɛ yɛwure yɛfi yɛmammerɛ ne adeade hwɛ skul a yɛkɔ yi ɛnka ne wokɔ skul kora na yɛse yɛmfa ukurom kasa na enkyerɛ wadeɛ ansa na nke de brofo atoa so ɛnɛ de yɛse wokɔ skul a yɛmfa brofo na enkyerɛ wadeɛ ebeduru mmerɛ bi ne yɛ kasa ayera meka sɛ mia makan Yehowa dansefoɔ buku pepa yi awake mu bi da sɛ
Ekwan say nansa bi ana na bia kasa ba ko yera o wiase ase. To say ye gya ye de no e tuan ko bi de. Ene bedroom rebi na brofo nko an ye ka. Ghana ni ko ayabroche kodi bosumi nsia afepa oba da the kasa akra na wo kan na ne wire fo pese o kasa ne abrofo e ka no enye ntinu ye mie ni nyi ya mamre ho ye kasa ho yanka ema ho nti ni enya abrofo sam a ye dia fefe mu bedroom rebi wuntimi ni unu yankasa brofo so ayente so ye tie na chi kakra okwa bocha Ghana fo yi na makwata America kakra Ghana fo ye ni ema e kasa brofo no mo ka brofo a wo ka wo nti akra no ko school ho wote brofo no che o ka se me dia akra no esu yi na hwe other countries na Mali Niger ho a won ne ba na ma o mo ka o mo kro mo kasa enso o mo te brofo no o mo ko school esua brofo no o mo sa ko ngo Ghana ni ne ba na ma atro anso ado hu se o ye Ghana ni adan o mo ka brofo so emwaye ti momo na ne ye kasa ya mamre ni ade ye ni echi so broni de na de bi baba ba ye ma wo akwa di echi e bedroom rebi na yare ni ade aba o dara ni si apa o si bibi ni una ade sa yare no ba se na yi aba se xbt o se ho wa bt ni ho ni ade ko si broni si na wono na yi na wo ye o se won su ye bi afero o se wa anya by force o mo yare be free mu aba to say na e su ba no o ka say before the ba lesbianism ne homosexual so bit in the krom no so be fa ne yonko to a e den ti na ho so ti am o se be be fa obi to e bi ni work up o ebo obi si ye ma won kwa no mo num bi a yi na se o se bo de won ni nyi sa de no ho a wo se me nti ase Nananom Abosom mo me se su ba ne ye me ni nyi de no ho na no Nyankopɔn de ma ye di Onyankopɔn edema no nanankatia na ye ne twe nkomo abusiafo Asantemaso TV aha ene dim besi oboba sempremu ne ekoso nyade amamo nyame boa menim se ebresem no de aka bia no erebrem na nana akasa bebre ede efutuo amaye ede ena wusu afrisa asem mu ede ena ahwe frisa asenti ye se nua no ma no ne omo Europe omo Asia omo America no se ode no de enti ukrom kasa de emaremfi sia na tse wunua na tse oba na ma obi hu sampa asantefo de Afrigana odi ano de ontimi to de ntwene enkofa foforo oboba sempremu ni asante Nananom Abosom ekuti
Allez, trop bien. Quoi. Nananom edikan yasida bema yura obo yina yakopon wasali asida so ama Nananom koda kasie tasubio Nananom dino yasida mamu wakalo jamano Essumejahene Anyfo ama aba brantie ote no so wada wasi ye papiafo ene de ye hu bi a che binu se ye ni aye hia ha bo mo ye hu bi ye kakre se ye na na odun ma po ya hinye mu Essumejahene mu twafo o twatran ne dra e twafo kra no me nyini se mo ho dra ha dugo no a ehuni ano ne de twafo a ehun sadi we bi enti se ye papa se mu a na chese nana se wada ma yi anu ye na se ye se po 23 when 2000 23 years. Etinet ye huni asan abaye abakosem ama erent ye maba ye wo Essumejahene mu ha
ɔde no so wɔda mo ase ketefoɔ nkɔla su kɔ no ɛnɛ twene na mokɔ bɔɔ no tete mu hɔ kane no saa asebɔ ɛne agyata ɛne nkaati a na ɛwɔ hɔ no ɛnɛ dɛ yɛgye tum sɛ baabi ɔwɔ biara ɛnu anwumire no mu nyinaa yɛ na nase wɔda mo ase yie nkɔkoɔ asukɔ mu ɔdwe mu ma gyata wɔ so nti ɔto gyata bi wɔ akyirɛ hɔ nase wɔkɔ so oyi edie wɔ ne mu mo bi paapa nananom sɛdeɛ bɛde kaka aseda no a na ɔde mu ɔsi deɛ mɛnyɛ duro yɛ waamekoma bɛyɛ kɔkɔ no sɛa na manyɛ ne enti mabaa ne mmeranteɛ no a mo nyinaa mɔkɔ ɔde ne ho fie hɔ nnipa bi wɔ hɔ wɔmmra me nkyɛn yi sɛɛ no ɛna ɔsɔhene wɔdea wei deɛ ɔde no sɛ woma mabaa ne mmeranteɛ kwan no wɔmmra me nkyɛn wei sɛ na nnipa bi Asante TV. Yes, so much.